Amansane, winyano baby ya. Kumawood TV. Amansane, yena yedimu. Kumawood TV yaba. Amansane, yena yedimu. Kumawood TV aba. Amansane, winyano baby ya. Kumawood TV. Amansane, yena yedimu. Kumawood TV yaba. Amansane, yena yedimu. Kumawood TV aba. Amansane, winyano baby ya. Kumawood TV. Amansane, yena yedimu. Kumawood TV yaba. Amansane, yena yedimu. Kumawood TV aba. Amansane, winyano baby ya. Kumawood TV. Amansane, yena yedimu. Kumawood TV yaba. Amansane, yena yedimu. Kumawood TV aba. Amansane, winyano baby ya. Kumawood TV. Amansane, yena yedimu. Kumawood TV yaba. Amansane, yena yedimu. Kumawood TV aba. Amansane, winyano baby ya. Kumawood TV. Amansane, yena yedimu. Kumawood TV yaba. Amansane, yena yedimu. Kumawood TV aba. Amansane, winyano baby ya. Kumawood TV. Amansane, yena yedimu. Kumawood TV yaba. Amansane, yena yedimu. Kumawood TV aba. Amansane, winyano baby ya. Kumawood TV. Amansane, yena yedimu. Kumawood TV yaba. Amansane, yena yedimu. Kumawood TV aba. Amansane, winyano baby ya. Kumawood TV. Amansane, yena yedimu. Kumawood TV yaba. Amansane, yena yedimu. Kumawood TV aba. Amansane, winyano baby ya. Kumawood TV. Amansane, yena yedimu. Kumawood TV yaba. Amansane, yena yedimu. Kumawood TV aba. Amansane, winyano baby ya. Kumawood TV. Amansane, yena yedimu. Kumawood TV yaba. Amansane, yena yedimu. Kumawood TV aba. Amansane, winyano baby ya. Kumawood TV. Amansane, yena yedimu. Kumawood TV yaba. Amansane, yena yedimu. Kumawood TV
Amansane winyano baby Kumawood TV Amansane yena yedimu Kumawood TV aba Amansane yena yedimu Kumawood TV aba Amansane winyano baby Kumawood TV Amansane yena yedimu Abusuafo ya damu nyina se obade enhya nyina ya do bibi a waje bre no atrase no head the spiritual host ya wo Kumawood TV afidika se agent ha ewiase nyina ehwe abusua a wo hwe me nyame enhya ba me pese wo ya ade bi ma me ronu ya bi ne bona ma ne ya ka chense host na saban famem eje ko eje bo yesa wo ena eye da toso ye no e wo sa na wo twere mo ena ye ebrada obade insha obade enso enye okese se wo da so te ase yare coronavirus waje ntre ha e wo ba bia na enso obade ada wo ma yente wo ye ne bia abusua na abusua ntem e wo asomdwe ye ho da bia te ye ho nka ntini nyina eye obade insha e da mo nyina ase ena yesa ba besua die na yadusua no ye wura mu yi adika aka cho sa ha de we don't pray partiality ya ni Kristo ni enya kremoni ene ya nye kremoni enya konfo ene ya nye konfo nya dunsini ene ya nye dunsini enya sunsumi obi obebe bia ye je no provide say wo su hunu bi ana wo su bibi na oka eto asomo ye je nti sa won so wutie me ana wo hwe me na pese obetra hospital so a abusua akwanya e wo ho bebre e de numbers ne betu dwa wo pese won so betra hospital ne so no na so betra obobre no akwanya no e wo ho bebre Kumawood ye wo airtime bebre e beton e de ama wo na so anya kwa beka wasem e wiase nyina e hwe ye esi ame no ka se e bia no waje bre na wo hwe ye na wo abroche e na wo pese wo hwe ye ana wo TV ho ana wo TV no emma e bia wo nya multi TV ana wo nya Kumawood TV e wo mu a e pa cho bebo wura o phone na ankasa kuta ono phone no momode anse obekọ YouTube no anu aso abo edin bi e friend Samdakus TV Samdakus spelling ni SAMDACKUS na the TV na so opo ya kerewa obonse edem bonse na mesi so amaji me homi nan momode ahwe bi enye hwe abahwe ne hiame adesua na yesua no usua na nya sua ho bi wo mu a enu ne hiame enye hwe abahwe me e ka me nko ade a enya hwehwe enu ahwe me die efiri manu mu ba ana die efiri mu ba no sua bi nefa enya adesua de efa to enchima ho abisua me pa to me da ase me a wo hwe me ebi anan kwa ne da wo de hwe me efa Major Prophet Charles Opoku da ko wo fra Major wa Major so na open ma honhom didi a efa me the great oracle one nyame insha me pa to me jenkrato aba e ba e beto aso me da ase tale ti ehoni ahade come up Akata wine. Akata wine. Nice one. Say. I dey say when are you so? Na say forklift dey dada. Eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha. Na me beturu ye no, ana nchance ni twa no. Aye me de. Ya say wo. Chale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo. O the way o say fine to kra dem finfin no. Nso to e bebo ne se shower no. Chama aboko de. Me say, ma bokasi dan yo. E dia man international contractor. No boss na me nua e ba ya wo se chale nsuo to a be se shower. Roof ni nyina anye. Papa wo dada. GB1, yeah, say, rain, go away. Come again another day. Unsa na no, oba me ma IBR. We are okay. Aside IBR no, you were Alozinc. Okay. And you was self lock. Na ni nyina wo de enyina nchen kakra. Say the abe bomus no kokra ne say you were embossed. Embossed. Thank and you. And you say me to me the number embossed. There be we safe. O the board down so papa. Ensuo to awie bo apetampe utim ya utim de tim enti mo pa se me dan be say di mu ye free bibi re-roofing sa re-roofing no obepo modern no ama inspectors edi kan akwa check ahwe eye enua carpenter ni de ball wo dan ne so
esan sɛ yɛn nkyɛnse ne yɛde bɛbɔ so ama wo yɛyɛ pedimpa esan sɛ yɛn yɛwɔ dimpa dada ese kala bɛn na mo de bɛbɔ mɛ ne me dan na match woyɛ chameleon wonyɛ chameleon ɛnkyɛn GB1 Nice one. yɛwɔ kala bia bi meka mekyerɛ yɛnkɔ memfa mo mfam Obenwu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo fin so kwan so. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Obade nshawo obade enye okese pa abusia me text message line me de edi juma enne 0543 596070 0543 596070 when me text message line me de juma abusia hye so say that number ya me de ato dwa na ye mfre so na mo ye test se wontimi ntwira me pa cho nya botre men twira mfa ma so wontimi ntwira me mpɛ sɛ obɛtwira de bi ne yɛ kai a enkai me pa cho pa so wontimi ntwira wo de gyae wo yɛ audio so de ba me ntimi mmɔ ɛna obi atie ba no to na twɛn ɛnkyɛ me bie phone line no a na adwenkyerɛ bi a wo bia wo so wo de aba na etimi afɛfɛfɛ na aboa yɛ nyina obade nhya obade nyɛ okase ɛna asɛm tire da pono so ɛne sɛ obibini ne broni wan na nyame bɔ no yɛ bɔ bibini ɛne yɛ bɔ broni ana bibini ne yɛ bɔ no broni fi bibini mu na bae ana bibini mu ana sɛ bibini fi broni mu na bae Adam and Eve no mu yɛ tuntum ana no mu yɛ kɔkɔ Abraham no mu yɛ nipa kɔkɔ ana no mu yɛ nipa tuntum wɔn mu asɛm ɛne ɛba besu Sisa okay Bible no a ɔse onyankopɔn ne nipa nante no onyankopɔn bɛsrɛ nipa no onyankopɔn bɛsrɛ nipa sɛ yɛ tuntum sɛ yɛ kɔkɔ yɛ nim enti na ɔde suani ɛne ɔde hunu ne bi aba me yi na di ɛde na kyerɛw ɔbɔ ade nhyɛ abusua pani na ho te sɛ the controversial man Abdul Salam the controversial man menya the way edina ma Abdul Salam the controversial man wonya controversial say wonte ne ma se da bi wote ne ma se adwen na da otim eso se ne nipadua na wode tia no mo enti na ye ba besua de ebia ena ene bra obi age bra wo hwe wo obebo odin wache ba bia ofri bae wache esum a wowom so ye kamoni so ye kristoni so ye bosumsum ni ana se wo ye dunsini ana esum bia wo bia wo beda na di wo wi ana do number atodwa no wache de wutime ye ba bia for number mejo meda waso bebre yancha ahwefo ene atiefo amohwe na anwumre mo mejo edin a ye frɛ me Al Hassan Salam okay utwa no short Abdul Salama mejo so mo me fiti chiman ena mabedu na anwumre wow me obi a nkremosom mu ena mewom that's why kamoni sanete kama te medaso wo nkremosom no nyese majai wow mejo na adwuma meye ankaza sisi a me wo ye ahaban ena me di adwuma wow se obi a wo se oboya changefo me de number ne to na me free show no so a mejo de on frame me se obi a wo te a wo se bikunu ana me yere mejo obo dwaman pa ya wo njai be ma ne dwamanfo ana so oba ne dwamanfo wow me ka tiro se frame me se wa de ketua bi nyankopɔ onye sisifo sa nwura ne sa hane no de mai se ye ni ne fansa ya de ne mfa mo ye ho ban wow na mejo me tiro wa de na se kwan ya me fa so me ya de ketua bi the pacho what do you know train free and ajiska de o frame me a ena me no ena be kan high fa ho that's it ana se my man why white adua wo so 10 years 15 years now white pie na wose me dia chini ama to ndura num hospital ndura na mejo obi nya hospital do frame ade a mema ode aye bia wato aboro so aye 2 cd
But 3 days fight na be dwane. Wow. Enye magic. That's right. Sane Nyankopon ye. That's right. Radio. Abrantie anasa abaya se obi atwinadi. Me de ma hwega bi ma bon ho kasa otwinadi nti. Me frɛ na o ma bi. Ma de o de frɛ me. Ya de kitu bi na ebe no ma o de be she fridge. What's I forget? We never forget nkwan. When forget them for boys. Okay. I be so abo boy ma bi come on to twi wedi a. O de frɛ me line so. We get frɛ mu enye ntokwa. Enye ntokwa na se enye atemdidie. O de frɛ me na me se frɛ me na me nkyerɛ wade a obeye. O de be hye wo fridge mu 3-4 days pe ni pakoro wa che no obesen aba. Obi a wo de adwane medo me calendar ma wo video so mo hwe me amano ne Ghana ha nyina mo de to yesi difo bi anya ni monya wo ni krom mo medo te tino ha me wo obi wa na wo da kwa we de den wo ana se den na wunim aduma che de no obi ana ne de sanete de Nyankopon de dom me no so wan be me a wu hu wow medo frɛ me na me ntro kwa wo be fa so ana se medo so ka hanin be ayo hanin bi o te ba ko miensa ka bo ni asen to nkwanta mo pai ahaban no wotima akoma yensa accident untimi nya accident to nkwanta mopai wow ka no ebe yo bi wanwa sare Nyankopon yes ahane na nya duro tiba jo wo so kokonfo wa obete unima ahane no potin pa sa ahane we ya na so no di kosuya national pa birim wani so sare Nyankopon ye no enti na ye nim tira ye bre o sa na mo na se menka me se wo ye kamoni de se wo ye alaji anawe de usini ala binya alaji no mo ko me ka ba okay na wo ye mala kremoni me sum me kremoni a me sum islam sum na wo nya mala na anya alaji enti wo no de ne ye be friends say so di hura nya me de ma me na ade ye me ka ho asema kire yenim so mo ten haba no ye from models for je say wo ye kremoni dunsini mejo nim die ne sha nda be ka to so bia o ti ahani bia dunsini okay hanti enye dunsini aso ye bosomni da bi Nyankopon di ede maye nti hunim die no se wonim a fa bo eden fa bo amanfo o de bo ho ba na de abo amanfo ya no kra de open na ade bo anya de ompe mo bedase ne obo se ka selete mponche ni nkokọ no guka mu a edi wuom na mo ahye mo medase fa number ne to jana o ga me sha number our person friend was 0248 37 68 21 Sisubio 0248 37 68 21 we Abdul Salam your friend Hassan Salam nanso ne din for the best social media Abdul Salam and very short ya wo friend obeti nya na abusia ensem o kan nyina over to you Jolati e de nya gba ma wo entitie efa number no so wo white anasa ensem o kan nyina bia pomode ya na friend no tena homem no no kasa e de yam se be fofofo mejo de e madwuma me ye sunsun dwuma me diska e me nya nkwara dwuma me diska timi metra fidie so nkan che o se o friend mejo me de no e yam penifo dwuma me diska to be friend me ya say when you abre and san waba abusia nya min sha Abdul Salam and na the person he topic ya me say abrofo da ye abrofo da say kame akoye say broni ye pani che bibini sa na say akoye because Ghana buy otia ono ne ya to abama no na sumeti ya ka cho say akonya no oteso de na nso wonte akonya nso broni na ahyaase obefa adwumayefo a broni ma ne go ahead and san watimi apa ko nyina tia na mampani bi a wotwam ya say IMF say wenyi adwumayefo nyina adi wenyi bebre no adi mo onfa adwumayeni bi a ampani ampa wotie de broni kai enti ya say kame akonya say the white supremacy no aye too much enti mi bisa say obroni ni bibini won na nyame bo no
ọbọ bibini ẹna ọbọ obroni ọbọ mu nyina one day ana ọbọ bibini ana so odi ka bọ no ọbọ no that way ne na wọtwe no sa bọ we ana over to you do that mẹjọ de ọmọdé atete yẹn efiri nkwalamire mu ẹdi abẹpem nnẹ amana bia yẹ tim no ẹmẹ yẹn mu sẹ ẹdẹ yẹn mu sẹ nipa tuntum deɛ yɛn nsa hwee baburoni mẹjọ eduwa bi a broni kana sɛ mpaa de broni yɛ ade a ɔfa nsuo o n'ɔsan de ato bɔ ɛnu ɛnti sɛ ɔhyehyɛ anase osua ade a ɔbɛkɔ kɔ hu history ɛda hɔ nyinaa okay ɛnti deɛ wɔn mu nie wọ́pọ̀ Quran ní Bible mu a wọ́n mọ̀ yà ti yàtọ̀ sẹ́ abọ́fọ́ ẹ̀ báyìí ohun ọmọ ọmọ yà àbúrò. abọ́fọ́ ni nyinaa yà àbúrò fún yẹni bìbí ní abọ́fọ́ wọn. ọ̀nà ní àbúrò fún yìí lè wò. abọ́fọ́ ní nkọ́ àmọ́. ẹ̀ẹ́dàbẹ́ ni abọ́ tán náà ọbọ̀ tẹ̀lé wa ní ọmọdé yà abọ́sọ̀. abẹ́jọ́ ọmọ yà abọ́sọ̀. ọmọ àwọn Gabriel ní Michael ní Raphael ní dẹ́nu. ọmọ yẹ nyame ma ọmọ yẹ nyame abọ́fọ́ báyìí ebi àbúbọ̀ yẹ nyinaa yà abọ́sọ̀. mo yà nkọ so. prophet fọ mo baa yẹ efiri Noah sábẹ pé Muhammad so ọmọ nyinaa yà aborɔfo ẹmu brɔnsam deɛ ebibini. mo ẹjọ́ náà mi bi ta brɔnsam a oni nyame na ti a na ɔyɛ nyame adwuma na nyame ɔmo kan ne sɛ ɔyɛ ahomasoɔ ɛwɔ nyame anim na nyame apam brɔnsam na brɔnsam efiri soro aba na ɔyɛ tuntum. Nyame ne nkrɔfo nkae na maka mo yɛ den ɛne yɛse nyame yɛ kɔkɔɔ ɔyɛ buroni ɛna bonsam bonsam so yɛ tuntum ɔno so bae no ma describe no so yɛ tuntum ɛhɛ ɔno na firi nyame ntɛn na waba ɔno yɛ nyame so yɛ den nyame na abɔfo nkae no mo yɛ den mo yɛ kala bɛ nyankopɔn no yɛ kɔkɔɔ ɛna ɔbɔɔ n'abɔfoɔ nyinaa kɔkɔɔ ɛna bonsam koraa deɛ ɔhu sɛ bɔne wɔ ne tinto ɔyɛ ne tuntum te sɛ nyame na nkasa koraa me nhunu sɛ deɛ papa no wɔteɛ saa na aborɔfo no ɛde saa wode bɛkyerɛ yɛn ba mɛdɔ na adusua ma yɛhu sɛ that before yɛ experience paa wow yɛ experience bebree wow before yɛ superior all right sɛ yɛ kɔm a Adam ɛna Eve na mo yɛ black man okay ɛna wɔ fidie kɛse sɛ ɔmo fɔ te ase sɛ wɔn abɛkɔ baabi a bɛka kyerɛ sɛ Adam ɛne Hawa anase Eve no na ɔmo yɛ aborɔfo no anase Jesus ne Muhammad na ɔmo yɛ aborɔfo no mɛdɔ na ɔmo daba ɛnyɛ no korɛ ɔho ɛnyɛ no korɛ sɛ bi sɛ me boa ɔno nso start sɛ ɔbɛyɛ saa de no research na ɔhwɛ adeɛ okay mɛdɔ ɔnkyerɛ mu ne sɛn ɛna mɛtiri mu aba mɛdɔ Moses yɛ black man. Wow. Noah, no yɛ black man. Wow. Nkubi a Noah na ne ba yɛ mmiɛnsa. Mɛdɔ baako yɛ Raphael, Yafel. Ɛna baako yɛ Sham, ɛna baako so yɛ Ham. Saa nkwadaa no mmiɛnsa no, baako man, baako asefoɔ ne Indonesiafoɔ. Indonesiafoɔ. Okay. Ɛna baako asefoɔ ne Europefoɔ. Europe. Okay. Ɛna baako asefoɔ so ne Africanfoɔ. Na ọmọ nyinaa nso na ọmọ yɛ black man na ɛda na saa mmanman wɔ enu no mɛjɔ ɛnɛ deɛ wofa so a aborɔfo nko a n'adwo hɔ nom abɔ so ɛhɔ na asɛm no wɔ. Indonesiafoɔ ɔmo nyinaa yɛ kɔkɔɔ. Ɔmo nyinaa na ɔmo ayɛ aborɔfo. Ɛna ɔmo som a ɔmo kuta mu nso yɛ nkremosom. Ɔmo na asɛm no. Ɛna Europe fɛ nyinaa nso yɛ aborɔfo. Ɛna Africa deɛ yɛbɛyɛ tuntum. Yɛsɛ mmienu abɛyɛ aborɔfo na baako nso abɛyɛ bibini anaa tuntum. Okay. Mɛtɛ yɛn kɔ ne se sɛ yɛn kɔ Bible no mu a ne wɔ sikani bi wɔ hɔ nom a yɛfrɛ ne Neema. Okay. Ne Neema yɛ obi a ɔsan yɛ sojani. Sojani. Na ɔwɔ sika paa japadeɛ ne ahonyadeɛ de wɔ bebree. Yɛpaa sɛ yɛaleɛ bi ɛbɛtɔɔ no yɛfrɛ no pata. Anase yare fufuo. Ti mɛjɔ ɔde yare ni tini ya wanyɛ no aduro. De hɔ na obi tii ni sɛ Elisha kɔkɔ no hɔ nom na ɔso kɔsɔ no hwɛ. Na ebi a wɔde ɔyale ne duro hɔ nom de amɛjɔ ɔyale ne bɛkɔ. Nti Neema di mu akyidie kakra. But ɛna bibi ka kyerɛ sɛ ɔde mame nkɔ. Mɛjɔ ɔkɔɛ ɔkɔdu Elisha hɔ no. Na Elisha hwɛ saa na ɔso ɔyare yɛ yi deɛ.
kɔnɔ ko jari yɔ da nsuo no mpere nso na ɔyɛ deɛ no bɛkɔ ne ma so kɔ no ɔfoa sika kɔkɔɔ na agyapadeɛ bebree de to ɛde gu ne machine ne kaa mu de kɔɛ anase saa abirɛ no na ɛyɛ pɔnkɔ ɛyɛ pɔnkɔ yes na yɛ abobo yɛ ayi saa pɛpɛpɛ no ma yɛ no saa na ɛteɛ ɛna ɔde kɔ ɔnim sɛ ɔba kaa yɛ bɛbɔ no wɔ saa yɛlɛ no ho de ne wa ɔkɔ na Elisha sɛ kɔnɔ ko dware saa nsuo no mpere nso tɛma no bu fue na ɔsɛ obi a yare wi abɔ mi a mebɛpɛ ayaresa na bɛdwa ɔsɛ me nkɔnkɔ dware nsuo mu mpere nso deɛ mɛdwa bɛsɛ dɛ na akɔ tumi bi ɛne nsuo no wɔn na asɛm no ɛtumi akɔsam yare nkwasi asɛm na wɔka no nti wɔn bɛbi tu mi fo na ɔsɛ saa deɛ ɔbɛkɔ akɔ dware mu mɛdwa ɔkɔ dware mu mpere nso no na yadeɛ no sɛ etu yɛ sɛ ɛyira yɛ ɔno nkwa na onim na ɛkɔ nti wɔn na ohun sɛ Elisha yɛ so powerful ɛna ɔbaa yɛ na ɔsɛ me yare ne kɔ ɛsɛ me charge yɛ sɛ na ɔsɛ o me charge o me ndɛ o hɛ o de kɔ na ɔsɛ daabi me di sika kɔkɔɔ na agyapadeɛ bebree aba me de brɛ o gye na ɔdɛ sɛ nkɛyɛ nnɛ amaalamfoɔ ɛne prɔfɛtfoɔ ɔma ba a kɔɔde ne nsa mmienu ɛna bɛsom na ɛsɛ saa berɛ wɔɔkan saa berɛ no ne yɛ ntɔhwee aduane abu obi kɔ fom kɔ ɔtumi ka kyerɛ yɛ adwuma ne bɔɔde yɛ abrɛm bi ɔmmra bɔɔde ɔde bɛba wontumi ni ɛnɛ nso deɛ mɛko kora yɛtɔ ɛnkyene yɛtɔ na woba no ma anyewo a mɛdɛ no masaba yɛ mɛdɛ na nyam na mo ka kyerɛ sɛ atetefoɔ no yɛ abosonsom na ɔmo so abosonsomfoɔ no sɛ ɔmo nim saa akwankyerɛ wei anaasɛ mmerɛ wei kwan wei na ɔmo fa so a na nnɛ mmom a yɛ sɛ yɛhu nyamesom kristosom ne islamsom aba no na wontumi mfa bi nkyɛ wo nua de ana wonya saa berɛ na technology ne hɔ ɛna ne nipa nso yɛ da nɔɔso ɛna nipa adɔɔso nti aduane yɛ ne nko a mɛma yɛ bebree na sɛ maanyi a mɛdɛ mɛdidi mɛdɔ mate yɛ asɛm so nti mɛdɔ de baa ne sɛ Elisha ndi agyapadeɛ no ɛna ɔka kyerɛ Neema sɛ ɔde ɔmfa nkɔ na Neema sɛ o nka wɔntra me de bɔ wo de agyi na ɔsɛ o dabi wo de fa kɔ nti Neema dane n'ani de agyapadeɛ ne kɔ saa bere na Elisha so wa akwala bia no ɔtete no ana efre ne Gehazi nti mɛdɔ saa na Gehazi nso ɔyɛ korɔmfoɔ ɔsan ni brɛfoɔ nso obi odiifoɔ akyi ɔna asɛm no ɔyɛ korɔmfoɔ ɛni saa bradeɛ ɔna obi wɔ saa na de nti aborɔfo yɛ korɔmfoɔ na ni brɛfoɔ no ɛhɔ na efiri wow nti mɛdɔ ɛhɔ na Neema ɛkɔrɔ na Gehazi fa akyire ɛna ɔsɛ ee masa awɔ yi mɛbɛtɔ ɔbaa na me master so ɔnya ahohoɔ nti ɔfɛre ntra wɔn gya agyapadeɛ no nti sisi ahohoɔ no kɔ ɔsɛ me mmerɛ na me bɛgya agyapadeɛ no bi mmra ɛna Neema sɛ o mu ntra nka me de ba nti sɛ ɔsɛ bɛgye bi brɛ na egyiri nyina kɔma na ɔsɛ o daabi ɔsɛ me nyi bi mfamla ɛna ɔsɛ yi bi ɛna ne oyi sika no ɛna ogya de aka de ma Neema nti Gehazi de sika no ba fie no ɔya be ben fie no na ɔde sika kɔkɔɔ no kɔpɛ baabi hyɛɛ ɛna ɔba fie ɔdu fie apɛ na Elisha bi sa no sɛ ei na wokɔ yi ɔsɛ mpakyɛw mankɔ baabi a ɔsɛ wan wankɔ baabi a ɔsɛ amankɔ me mpaboa koraa na ate no mankɔ baabi a na ɔsɛ mmerɛ a na wokɔ akɔgye sika no afiri Neema hɔ no na me honhom ka ho wow ɛna na yɛfrɛ no prophet yɛfrɛ no sɛ obi wɔ anisoade hunu ɔwɔ ani a na ɔde kunu adeɛ saa na ɛteɛ so ase nti ɛhɔ no na Gehazi gyina hɔ no ɔsɛ sika no a wokɔgye yɛ no a wode kɔsie yɛ no mema hu wanka nɔkorɛ na nkyerɛ me nti wo mebɛdome wo ne wasefoɔ nyinaa ɛnti ɔsɛ yareɛ no a ɛgu Neema ho no a wɔde baa ha sɛ a mesaa no yɛde kɔgu nsuo mu no ɛmfiri nsuo no mɛgu Gehazi wo ne wasefoɔ nyinaa ɛho nti mɛdɔ na nte sɛ nnɛ no a yɛdome wɔ agye sɛ ɛdi bɛɛ 1 month 1 year no yɛka na ɔdome wɔ a ɛhɔ a ɛyɛ adwuma wow ti the moment ya Elisha kan sa kyerɛ Gehazi no ampa yareɛ no ɛbɛgu ne ho ɛwɔ ama ne ho nyinaa koro ɛworɔ yɛ white buroni yɛ kɔkɔɔ yɛfrɛ no white man buroni yɛ kɔkɔɔ firi nipa tuntum mu ɛna mɛjɔ saa yadeɛ no nso sɛ ka ho ɛwɔ Israel hɔ nom a wotumi tena hɔ biem because Onyankopɔn de ne nsa aka ho te sɛ ofiri hɔ nti yadeɛ no bɛgu Gehazi ne n'abusua nyinaa ɛma ɔmo ho nyinaa sane ɛsɛɛ te ɛbaa ne saa na ɛwɔ sɛ ɔmo tu efiri kurom hɔ na ɔmo kɔpɛ baabi tena nti mɛjɔ Gehazi ne n'abusuafoɔ tu firi hɔ nom ɛkɔ baabi na ɛfrɛ hɔ Caucasian mountain
Okay. Ti me do mo kotena omo akotena ho nom because ya pama omo afirikuro mu de omo akotena ho etete abibiduro ya bi e de sta omo ho yade e ma yale ne ko ye ba mejo kala no antimi an kala no remaining kala no antimi an sasa tuntum na efiri ho no etimi an sabi an se antimi an ma bi ba yale ne de ko okay because ya do me wo wasefo nyanto wo ba kura e be kan no o ba ko so be Peter sa okay te me do mo kotena ho no mo ya yade no ko ye no mo ba start so mo ye de omo no mo so tena so no mo start e wo ye ti no mo be dose do mo pre ho no mo san ba no mo fa omo bo ko bi se e go fo na ma ye sei ne kwan bi ye nso be fa so e be de e be se omo no e be se omo ti me do e ho na mo start by na sa bre nipa no no se de na wo kan do mo start ye se abibifuo no mo start kunkum ye in a spiritual way na bia na no omo kwatra be pono so no omo kosia mo tie bi ana o tere omo nyansa bi ana so o tere omo nyankoma de bi omo timi de kuma bi ku ana what is ya prophet ya yankopon che wadoma chedie de tu Africa na hakra do akọ Benin me do be ja obi bia kra nya wadoma chedie anyame de ja ano de ka me no okay na san crofo no start ye no mo be yi abibifuo firi ho no mo yi ye firi ho no mo yi because ko Indonesia Europe no mo nya black man so ne agrofa for ho nyina ade a menti ase o ba bia wo kasa fe broni no yampa ne se o ye gezi na sefo ene ya dome no na gezi so di odifo na chi ba na tumi no na wo odifo ne mu ana so odifo no we ni patuntu gezi ne nso na e wo so odifo na chi de ba do na nkuta ono gezi no ene ya dome no ana se sa abra no ya dumi obi a eni kwan se wo ye dai wo tra kro no enti ono na sefo nyina ba ye fita ana mo fu ono mo ko mountains we friend Caucasian mountains enti ono mo sha ase ko dore ye na eno na menti ase ese eye de no mutimi sa atan na ye ebeti ya bibifo mo sha ase so mo kunkuma bibifo mejo se do mo ko ye no omo potena se ahunu se se ade no enkrofo ina de ye fa se ye hwe de ye kala na ye kala na sei because broni ne kala no ompe o mejo ompe ne kala no entra broni ko ye cream e de bra obibini se won so fa se o kala no na won ne kala nyina nya baako abibifo ye nsua de enti na ye nso yato mejo se me se me kira wa ade abrofo e de ye sa cream na esra ye kokko na ohun be dwiru so what enti abrofo na omo sa secret we America ne no omunim nti abrofo no eni ntira omo so tia ye na bibifo because na uko even kwa uko Arabia aye Mecca eno mama ya Musa Muhammad o ebroni so mejo me ka ne na akere nkremofo amu che muntie nie Muhammad mejo onye nipa onye broni Muhammad onye broni o de ni o ye black man bibini sa me ka akere o oh wow Said Abubakar Sayyidina Ali ena Umar ena Osman omunya a black man wow Moses was a black man wow now so ne so when the Muhammad broni picture ever to no the bibini picture but no be say Muhammad no mu de wa hia abaka to say broni no na no kre Yesu was a black man ena nyame say adentira secret be na wo ma abrofo no hu ya omotime asesa bibia be ya omobrofo na bronsam kwa do ma ye tuntum e ho na your point Major e ho na your point Yesu was a black man na maame de omodi bra ho na say mere wo ebroni no Major ntesa ko urom na ko hwe Israel de omosum no wo ho na ye black man your friend Madonna me ka kire o Major ano na Rome force man na Israel no Roman for Israel for nyina nim say we na efre no mere no ba de ore de bre ye na Africa for no ye ni broni e na de bre o entra Yesu ye ni broni de bre wo no okay and so a black man ye mi say ba ni say Major nti ne nkremofo bibufo no mo amukọ meka o munim ukọ abrofo no mu kentia mo hu bon so ate mo hu bon de ntira enso nka ye na nyankopon bo yen e bo ni patuntum ani bi emu bibia abrofo no be hu ye no enam say na play o mo bad nti ena o mo nso kwatana so draw mo agenda
to the bible no brew no na letter bi ka ho sa letter no wanfa nka bible ho amrew no mo hu say omo twere no mo say abibifo na abrofo omo abrofo no nyankopon ye omo superiors ana mo ka say superior na wo say omo ne ye na bibifo no omo ye denchem na ye kotre na kotre ne denchem ye se ba nya ba ko na se nka nyankopon pese ye ba ko a nko ba ma ye kala ba ko nti won pese ba ko nti no wa ye na bibifo nipa tuntum na wa ye omo abrofo ampa o dia beda bibifo ya je atum mejo nti no creative book brew no wo bodi say Angel Gabriel Michael Raphael mejo sa di na wo bobo no eye broni din o ni nyina broni din na mi bisa nyankopon wo ya lata ni say odi bibia ko ma abrofo sa na ye na bibifo so ye de ne de wo yi eno de je so kire mejo ene se na wulma me kan wo ha mo ati ase abofo e wo Ghana ha ebi ni Antoa nyama Angel Antoa friends ha wow Angel Botchero watechiman omu temi medase so ahunu yewo Angel Agrada oho wow yewo Angel Tano adena ni de friend Angel esuo Tano ya na Tano no anu na ko friend nsu ngwa na ode Tano Angel na no we friend Tano that's right so ahunu ensuo ne ye Tano nsuo Tanetie dia friend esuo Tano Tanetie okay ensuo pra that's Angel ne friend pra Tanetie mejo enne we aye ka no obi betena za kasa akwa no de o keka no boa ba wo tia no friend Michael na nkremofo ye friend Jibril ye friend edi bi bebrebi wom so ahunu arabofo so nko adi no enne o friend so ofirisoro na ba ye friend ofirisoro na ba me ma ya wo se mra na sa somo no no ma Africa ha no na nanom so wa abofo no mudi nkomo na nyame be na no to nso gu omo no ba ye so nyame be na no mo nkwa that's right na nyame ben na no yare a mejo you are making point na no sa yale mo ebi na Angel Michael no mo na nyankopon kofo mo ebe bibi mem ebe sa yare ne maye mejo na tete no na no mo ni Michael ne Gabriel ne Raphael no na bi ni ho no book na de sa Michael ne Raphael ne ho anu bre yen book na maye mu o me ma wati ase empa ye na ye bo na enya adwuma no ne me ma wati topic bi ase mejo sisi a wo na wasi wu dan wo baabi na wo de o ma guda efie num mejo sika wo di sika to fie mu fie ho no wo de aduane wo fie ho aduro bi bia se o mo pa o mo nyusu wo fie ho no na mejo to wo baabi na de bia na o mo agya sa ne ma no ho na wo nkwala na asen asora fa fun frɛ o se mejo ye pa aduane o ye pa sika o abra fie ho wagye sika ni bibia ho no wo be ka che sa nkwala na se o mo ye de ese o mo nim nyansa Sanetie omo ya nkwasiafo Sanetie da bibia amamu se mo mfa nidi na mo se me nsa amara na mabeboa mo de a abra de o te hu na e den ya nti sa na mejo sa na nyankopon ye asase we so de ma me no mienu asase we so wo de ahane ni bibia enua ni bibia de ma ye obi titi ahane na se so e bosom de ya na mejo ma no mpala paracetamol ma no biko ni nyina ya hane na e den ya abuzo akasa amane ahane a na ya haban ho asem no hoka so na ze ero na e den ya enya haban na broni de ko yere o machine o de breo medase Abdul Salam obekuta abodua kakra se de Abdul asi ahiti no me yodwere kakra yati wa fo nyina yenim sa na ma ya wade pa mo hwe nyame ensra mo nyina Abdul ayo wad menim sa mutumi nyina ba be hyere mo timi hwe no a se de osi ho no na no aye den medwere se football no medwere kakra medwere se balo yesu mi wi anu masa charge no obo ade nsha nyina abusua ba mento ade kakra bi tie me kakra bi na me to ade aba enyi wa fidie ne mfiri ha na bi ko GB1 Industries o ma so ye Mr GB1 me pacho me salutu wate obo ade nsha efie na efe edan no so bono eno nko atimi me fie na eye excellent obi bo dan so a wotu se edan na si wa na dan ko na nye nwa muna ti so obi e kom de no wo bo dan so na se dan no eso poye no eye kama wo wudira tire kwa na wudira woni na we fie no o se yes be si fie abusua wo na betimi bo dan so se ama wo me kan fu GB1 Industries ama wo
Jimmy wa abusu akobo mo de omo bodan so me pa cho omo ewo kro bi e fe no akom na akom kro no ewo kro bi e fe no Ofenso road Ofenso kwa no so a ba bi a custom barrier no ewo no ehonu ma na Jimmy wa no mo si omo industry na so mo si omo dan ya wo hwe omo ehonu mo na abehu omo wo pe omo niam ne bebre nso a dosopo no a ewo akom custom barrier ho ehonu mo no mo wo abusua bomade anaje omo number CB na woni omo eni kita ho medical catch so omo number no 24/7 wo boss one dem ba bia 0540 12 32 12 0540 12 32 12 and answer 0243 577 283 0243 577 283 where GB1 Industries omo a number enamde amawo me do do mejo one aso ye abusia mejo one sunsum nipa mejo one obi a ono de ode honhom akese na ye adwuma enya nketenkete ne bia abusia spirit bi opa bi a mejo oye ho adwuma e bia na amane bi na ato ho bi na ato o ba so o hwe o hyebrem mejo watu no wasi waso de sunsum dwuma na ode ba wiase eno anso no wahunu ekwa no na oye ho adwuma e bia na wo ne honhom bi na nam ompe honhom na tete o brane empai ne mfiri o so nenya asomdue ya bodua brana mejo nya ho adwuma ma wo ede ba na wo pese ye ye ho adwuma ma wo mejo wasiesie no wo ba obeboa wo abusia mejo asabie school bi a eye spiritual school e wo WhatsApp so enti mejo ye ho adwuma amanfo gusu bebre e wo abroche nyina enti ne ye no WhatsApp no because ye sit down no ha say ya obi oti America enti me ma school e wo ha ne senti ye nyina ahia so e wo WhatsApp e so enti bia na person obedwa ni amepacho number na enie 0553 0553 011926 0553 011926 and now 0272 85 4387 0272 85 4387 when the major one the numbers are what they edi juma na me kan fu Kumawu TV afidika say so e the amount e bia na person better the spiritual house so na woni adwetwe nkomo na wodu sua hu na wasua no wode beto dwa abusua akwanya e wo ho bebre me pa chaw Kumawu ye biem ye de ha no discrimination nim we ye konfo we sanse hu no ye nkeka bi ye nya tribalism so e wo ha ye nyi bi ene ye nya bie obi a ye nipa wonya kasa na mete nko asa wo ye nipa kasa na wote nko ade a abusua you are welcome here sa platform we obi ya timetena so eti abusua entrance nkasa ya je Kristo ni ya nye kramoni na nam na te yi enkasa ya je kramoni ya nye bosomfo me pa cha bosomfo bebre abaso yi so me interview homo me dia me se me yesunsum nipa enti me dia ne se obi bira waka kasa amete nko ade oba me interview me nua no esum ne na sesa gidie na sesa na enipadua ensesa enti for numbers yi major numbers ode to dwa no 0453 011926 0553 011926 and 0272 85 4387 and 0200 603 602 0200 603 602 pass numbers me ensay mu baako na ne major ntwetwe nkomo some person me bas spiritual house so abusuama you fine coronavirus nti mesima tetete mebo no so we dey don komi Kumawu TV don komi na mebo frame ne ye mo don komi na bibia ntime nya kama wan frame na coronavirus twam ne abiem so obi anyi wa ne free ehra no na wo kasa me so me kasa abusuana de oba ano be ye de ma ho ti wo pa fa ho be research na o de ba de o kan na to asomu afa anto asomu a to twene eya simple enidi atem wo didi atem a phone na da hai me pa cha on to phone ma me mi ana me to ma de ana on to credit ntumu so enti wo kika nsemfo a na makatew mi ana me de me ho me pa na me fa me pa kura phone line me mie eya simple as ABC yensua de kama na bibia nya kama me do wo so do me akata wan salam akata wan me ba bibia phone line no na amanfo abaso no obi aba beche na dwen eno aka nsempi ma me fa akwanya we so book be me na akosua saade we da ye na so ye
ana hu ne book bi mu ana bible na osu ana e wo kora mu Era na bi atase me kata adoma chede no egumo ahodo ko kwa obi afoso a obi sua na de ana so obi afoso je na de medasi na kakra me kan so wa opese hu babia misia sinu no e number na me ja to ho fa number na to obi fa number na sa to obi o ese me number no mejo 0248 37 68 21 0248 68 sorry 37 68 21 where Abdul Salam the number the deeper the friend here Hassan Salam nanso the social media name Abdul Salam Abdul ne papa edin and wa fade ato no so eja enhira eda so a obetimi akọ ani oba de enhira enti Abdul le da se so wo tete haban etime buo obi a wanya white obi a na yere echiti na na se ne kru echiti no me da se wanya saa ne ma nyina ho sua ho na wo ho aduru a wotime de buo nipa number na da ho no kakra me kaka woni se emema no atamte ta complain se ye be ma sua me da me ka emma bi a wo se o be ma sua no me do frame me hey me mo 10 days so one jai ya eno kon be pe ah me do na me ka kire o 10 days one jai ya na me kire o ne ya abe be so achen o kon erade saa de we de ka me pepa anka wo wura bi a menim no a ye frɛ no Mr. Ade Mr. Bernard me wie ya bomodi ade hu me we de me nsira no mawo na wo de ya ne ansa fa bi nka ho ya nya double because we are international man international so na de ya te say ya pensere de ya dai be kutulien ati se me buro wo de bo a e kana na age peme na no wato no be pa cho me jira akwanya we so mabie be phone line no 0200 603 602 0200 603 me pa cho bomodi afre me na oba de e be hira ya nkasa de sia na bibia anya kama ado obi anya ma so de se waka asem wo ya mama sere o pese o kire se obo ade e be ma na odi tu ya me de me nimu yi me nko amedia obo ade anim nyansa ene o ye me de se pensere ena wo te fom na ase se me pa wo betimi apagye mo ama me ama me nyaye ene me kon be ye pe e kwa be so wo be bo me pa ne ye ana be me dan nenya oba de na na sambo wo enuro no bi ahane ne we no ahaban ne we no kire se de bi o hwede se saa de bi ko onim se bi o be wale oba bi da hanso na no be forward ebi ana oba bi wa ne magu na kira no odene omo ane magu o machi nso ya na drum ne mo ebi ana wa hwe a enti bi a wo de te se pensiri ya na akonyu oba bi a ne tukuturien na wo wa chinyamo a wo be da no watimi akom entra na ko san ye no te basta na frem na men chiro na fa ka limit ya ka no de serious we nya fani asem nya doctor no e pa cha na ba se mu be ye de e mu be ye de there tin ni nya be chiro ka ho na timi aside de hello oh mentereka mo fa from me but your number is 0200 603 602 0200 603 oso betimi ba fidie so anasa obetimi afre na yajo adwentre na bibia timi aye kama e de amaye oba de nsra ma bie phone line na to from me ni nkomo adesua na ado e de ba ye no me ba cho eno na ba ho ase na no de ndie kabo eno ya kwa ufro hello, good evening. Good evening, Open Cassia. We didn't baby a cat. Let me go for you. If I told my little Kakrama and I meant to okay. Okay. If I join Casa. Okay. Na man o
man no I know. What's a man why then? Oh, what touch man? Oh, touch man. Tina ko pro no beso. Also what touch man bro no beso me pa chaw. The bro no also the number and what the two piano. Opo message the number of you. No abomo dey afre na na twetwe kom. Obete ba bi o. Pa chaw me das. Kamisha. Okay. All from Somra, a class doctor, my time near Yaso. DJ Jim 0200-603-602 0200-603-602. Aha. A mamma named Fredia. What a cassie and a mamma. Hey, what would I know? Obiasa, your friend, or one in or way, or Papa Maganis will say. And your man, Munina, now Abdul Salam, better for years to the year. Munina, mamma named Betty Tree, Aqua Gonoso. Abdul, the Pacho Adaroma. Sadro in the Abaya. A man said, men can't trust it. And what day, Adabraka. You put a man this time, and watch. Now, Sababu move for us. Bluetooth mode. Before Belmont, so my person will let your bank and pressure. Wow. I know you. 0200-603-602. I also wait to your friend now. Baba Subi. Hello. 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 Miniaba, what do you need baby akase pray? Good evening. What do you need baby akase pray? Oh, what's the akase? When you feel so, hello. Good evening, Second deputy. And then the voice is in our hello. 0200-603-602. I'm sure to the video and that's the program about here. Now they have more channel from him. Yawada, we're saying I'm alive. Alright, sure. Hello. Hello. If I try one sign, if I try my meeting in Fako, be a view, if I try that see. Abdul Salam, that is program no ever read. Obi bi sabe ko cha kwan. Benim say anya we kura be ma wa sha se bi so cha kwan dey. E bi akoteka se duro no wepe.
we do me pe bibia o me pe pompodro ade na aka ho asem ma nti na fofo na ado me da se e de program e ba ka yi ya no na se obi person o hwe wo a tati ma fire for plan of them me de no kre wa o pese uhumba bia me wo tati ma ensuta ai mse me kan obi anim tati ma ensuta wa na mete okay ona e ba pa me ma mi na wo okay so fa me number na so ofre me a me mo da le shi no wow ana me do me be dey so ko ne say we no me be dey so ofre me na me no di nkomo me kire wa de wa be ye ofie hu nya ba so Africa na ba me ho no we go nya ko onye sisi fo nti ba bia sa de nduru du ho te me kire wo be ye be boa wo bia fa kire wo nua so e ta na ma life tie to kire free ana o me do nta me ka so ofre me a mo nko ho na me lu adi say de osika ne de me ama kire wo ofie o che me free dia say de e free okay I don't know tati ma suta eto ba fa ka o he oh say e no ba be si no kre over ka be si techima ya ka say o ko Sunyan station okay food Sunyan station wa am say wo de nsuta ka na hu okay ti wo be nya ka bi a o do be ba o da ba wo be si wa frame say ko be du okay wo bo edi Abdul Salam bra apala kre ni do be free that's right via meeting that's why popular oh medo the whole techima si nsuta wo da so Abdul Salam anu anu obi a ni say emia wa wo bi ni assignment dada sanity e to nya se be si assignment there be bedase Safa number to baby. Mr. My number there 0248 37 68 21 0248 37 68 21 my number. Wait, Abdul Salam, the number or the edit one, I don't know. I'm sure every film from every paper on TV. If you are now person also bad for you, so now only a wedding come up. Positive ones on American. And now any other platform be a Wokumawu TV mo there. It's a political show now person over so friend. Program be and no sooner open airtime one friend no be amato. That's all about kasa ama abiwiase amansa ati. Now the exclusive I Wokumawu TV mo say. Yeah, your program be TMA at the YouTube live. I was Samdakus TV. SAMDACKUS. Ebi anawa ma na to program na hyase. Ya boy na obetire ko Samdakus TV ho. Spell it out dey ma ho no. E wo YouTube wa. Obetire ya full version no ahwe. Programs awodo ya nyina wo pe bi abia. Eye nice education. Obetire ko kana Samdakus TV. At the same time, tie. Ya wo Kumawu app. Application bi ayaye yeah no so many Kumawu TV direct yeah no so that at the same time also ko kind of say Google yeah wo app bi a 2C TV e ho so say Kumawu TV it was say ayaye tie baby a be go dina dem live 2C TV ama for here e wo ana wo app no so ama for here Ugo YouTube nso abafo every and abafo Facebook nso and also Samdakus TV abafo sanso every e wo ho entebuso me ka to say Kumawu TV ya for baby afa ya de baby ya mantam enso ya yasne edikafo na me ka to say by the course of next year obeti Kumawu TV enka eto oni pa bi oba bia no me ka to say we are blessed we are star at the moment about situation we star we are seeing every umbro na pede e bo no so mate so mi ameri Kumawu no freme na me no nkasa hospital no freme na me no nkasa brabete airtime kama a nice one we have medicine for e hiawo heba for me yawo nyina koko mafani me chiawo Dr. Mayaze me chiawo ya kana se mi ameri India spiritual doctor esewu say data papa mechiawo afei Dr. Edusa Elba Dr. Martin Kase so do me pa o pe masem Dr. Enami Salutu wate omo ye ma me bisa I love you me domo
me twuma ba afidie so herbal medicine for bia me timu nyina bo so nyina ho na maternity so for vertebra na me jeje mo ma na bia se nyina to me na obi etie me ya no ka na on from me abusia me dase me the program na e kwa wiye e tu person ba so bia na person ni 0453 011 926 0553 011 926 0272 85 43 87 0272 85 43 87 0200 603 602 0200 603 602 abusia fa numbers yi mu baako na frɛ we are so for airtime what they frɛ we are mala ma frɛ we are mala how they frɛ me no be dey nkomo nia me do aba electricity so na bibia etimi ay kama me chia me amere so man like me personal secretary me pacho friend say say ofra me yere be fa ono ba yetwe nkomo kama ofrenes ana ofrenes oba fa na so wonu nkasa me ma 100 days kwa wunyame ene me nkasa bo ma de na me yere nkasa ono me personal secretary nyankopon sha me chia me manyina ne titiro me ba true love me do wate me do me manyina true me do wono me ka echi afei me bia me nyam kase ene aseda kase ema obo ade ene enje pani a me de ye ma ak enje bena nyame ensha I'm saying the great oracle and I'm signing up no me signing out me call enti me come maten ka se me ma na esreme saa na tie me nyaburo ni enti me ka profo a esreme me na me me prof come up akata wine man so I say when are you so na se forklift de dada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me beturu ye no ana nchance ni twa no aye me de asebo chale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way we find to kra dem finfin no nso to ebebo ne se shower no chama aboko de me say ma bokasi dan yo e dia man international contractor no boss na me nua iba ya wo se chale nsuo to a be se shower roof ni nyina anye papa wo dada GB1 ye say rain go away come again another day unse na no oba me ma IBR we you okay aside IBR no ye wo Alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de enyina nchen kakra se dia abebom sonko kura ne se ye wo emboss and you say me to me the number emboss there be we you safe o the board dan so papa ensu oto awie bo apetampe utim ya utim de tim enti mo patch say me dan be say di mu ye free bibi re-roofing sa re-roofing no obepo modern no ama inspectors edi kan akwa check ahwe eye enua carpenter ni de bo wo dan ne so esan say ye nchen